The petitio and the way of sickler. It is they sacrifice them for their what? For their magic, for their gods, for the devil. They don't catch him say there's difference between devil and death. Yes, you know, your friend. I said you know Satan. So Satan is not the death, it's not death, and death is not Satan. But the power Satan, Satan made to me in the dinner now. To me, could have friend. So repent. To show you what you quite until I'm able to. Now you may know the truth, and the truth shall set you free. It is designed and composed and constructed by the family. Mystery TV. In the name of Jesus. Abusia video bi abeto monten so ya papa Dr. Abednego eko esiye ewo Madina ene yabo e de plane e be se se ehintasem a ewom ewo esiye ne kom no ne poten pa ene se mo akwa aba e de aba Mystery TV so se ne mekan no Dr. Abednego ewo menchen ewo hanti ka ho niema ya papa akwa aba na afi yemfa yenkomo no ento aso tadi mo akwa aba Yo. Papa ni biabo Yo, Father, we thank you once more again in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Eja also person bisa nano eyena radio ma enquire ko. Medina ye kwesi no. Sembi course na sembi popo mu na. Ye pese yesua de kakra afim se nya uma ye hu. Na what's also pese wo hu. Nti wo twitwa photo so na ye call Medina cemetery mu so ne wo mo aka ho ne ade nyina eja ye das e wo Yesu din mu amen amen yo wo se boko mo na mo kwa so baby enam you be fi ba yenso de papa boko mi kan bisa o se nyame nipa de cemetery okoye de no udi bisa no we bisa so eja o bisa so nyame nipa de okoye de wo cemetery Ose no ma asem enka asempa no ena no ni dai so enka dai so em se obia onyame asoma ne bia no e woni a odi ase no se onkono nkoye amen enti yenso esanse rade asoma ye awie bi se yenka no kware ne ema mo hu no kware no na no kware be ma mo ade mo hu ye ne ho se ne ye goda ru wo no kware ne hu nti enkrofo bebre fi wiase na eba ye ko amen Entino obinso ena obai na nche ode ne ba no bi no be ne ba ebi no aba ebi aba ti ne ba na oguso ye ne ho adwuma echi no be kire mo the mystery of secrets what you say entino ode ne ba no ya gbadi ado papa wan kasa metu me nkasa bebre bra na be se kohwe te ho na me so be bo TV no na TV my na TV spiritual one yo kuku ga Africa dey yo kuku what you say any a cup oko awo your friend David cup na TV what you say and say you wo ahwehwe awo hwemu nya ma say you hwe TV a nya ma ko sa na you wo ni tumi hwe what you say endo no si egbo ma bato no dem die o say onyame na yes anya ma ni na o TV no TV is a dream. And the mere TV mind, there's a dream. That's in the dream of the night. So. Yeah. Or the one who say, well, sorry, Papa me, as a tarifita, so Papa bra. Oh, now about prophet, I beg so by Yareno, Kahum, Bessin, Kona, Odinati, Odin Kura, quite been. Or the quan, the banner, what I know, see, are moving or TV. Oh, the dear. Nebano are out in the fear, why for several years.
na ne ba no adane aboa bi a ɔte yire ne nkwa a wo popo saa tete saa on sɛ saa terrible sickness bi a ohu adekode yɛ sɛ ɔyɛ nipa wo sɛ ɔyɛ den na nkasa ko ho na ne ba no a te sɛ ɔwansan bi a sɛ ɔkankan bi a nsuo akyere na abobɔ no na ɔte wafɔn na ɔte yire no ɛna ɔsika ho fa ɔba no ɛna ɔfa ne ba no baafi nti yɛbɛyɛ adeɛ no wie na ɔfa ne ho gu so sign na wɔ saa tam na sɛ tam aso ɛsɛ ɔyɛ dɛ owu sɛn wokuru nti yɛbɛhwɛ na abusuafoɔ no ɛbae yɛgu so yɛ adeɛ na adako yɛhwɛ anoma bɛtu ya yɛnka ne so wɔ anim ɔgba ɔsɔfoɔ mempɛ na ɔyɛ no ɔsɔfoɔ mempɛ na ɔyɛ no ɛna asɛm nso wowɔ hospital doctor ɔhɔ dɛ nti na doctor wɔ sa yarefoɔ nti nti ayarefoɔ bi ba ɔbɛhwɛ na no ɔhwɛ amen ɛna yɛsrɛ awurade a na ɔbɛyi no ɔkɔ hospital check up kakrakra na ne ho gu so saa na abofra nkora yɛsɛ ne ho gu so tɔ na ɔbɛ sɛ ɔkɔ school ɛyɛ sɛ ɔnkɔ ɔntwɛn but yɛkɔ mama yie na yɛbɛba no ɛna ɔnso ɔsɔfoɔ meba no efiefoɔ frɛfrɛ me saa sɛ mefa me ba ne mmerɛ o mefa me ba ne mmerɛ am so na ɔpɛ me ba no am sɛ awurade ɔpɛ na yɛ den mo nkwadaa bebree awofoɔ yare no ɔno na ɔpɛ ɔso ɛnyɛ sɛ ɔpɛ no ɔbɛfa ne kra na mmom ma menkɔyɛ yie ne wie me ba na memebisa nyɛ nti a ɔpɛ ne kra no na wohu yi no wɔ werɛ mu sɛ no still no ɔsan ka sɛ wɔpɛ no ayɛ dɛn akɔ werɛ no mu ɛnti no twɛn yɛbɛwie yie na afɛ deɛ ne following week no no so afra da hɔ anadwo no ai ɛno nso wɔayɛ yere kyenkyene saa wobɛdu hospital no kom ɛnti wɔayɛ fiae yɛ ɛnɛ monhwɛ na montoto na yɛwie a nyɛ akɔhwɛ ɛnti wɔgu so toto nneɛma na ɔso wɔayɛ biribi awie ɛna mɛsoma asɔre ma nso wɔnkɔ boa wɔm ɛnti wɔn kɔ na ɛbae sɛ yo na nkɔ nkɔhwɛ ne ɛkɔ so wɔnim sɛ amenam na nkɔfoɔ ne mekasa wotoɔ ne obi ne wɔkasa sɛ nyɛ bosoma bɛyɛ ma mo ata ebi a ne yɛ magic wotie sɛne onyame ne atuafoɔ adiifoɔ ne kasa saa na ɔbonsam nso ne hefoɔ kasa na asuafoɔ ne kasa ɛnti wonkɔ nkɔhwɛ bi ɛna mi so yo ɛsa deɛ wɔn siesie mi kaa na wɔn bɛfa yɛn kɔ ɛnti ɛbɛkɔ a ne wɔn ayɛ adaka ne si abɔnten ɛda sɛ wɔn yɛ biribi ɔsɛ wɔn yɛ biribi a ɛti mi nim sɛ ɔsɔfo bi wɔ hɔ a ɔkɔ akɔsie funu ɔba mi hyehyɛ ɔpanyin bi aso ni hɔ medu wa wɔsɔ ɔsɔfo abɛdi waba de abɔ mpa o ɛnti ɛhɔ a mi sɛ na abofra no ɔyɛ dɛ ɔne nam ɔyɛ dɛ ɔsɔ obi a nka ama asɛm bi ayɛ na wɔn anim sɛ mi na wɔn nyame na abofra ne kasa the abofra ne bu afu ɛnti ɛyɛ saa no nam so okay wɔn mu yɛ na yɛsɛ awurade na bɔ mpa no so abofra no ɔnsa adaka no ɔsɔ ɔnsa adaka no ɔbɛtena adaka no so ɛnti no sɛ yɛnkɔ na menim sɛ ɔsɔfo bi ani hɔ wɔn ayɛ hwee ɔpanyin bi ani hɔ no amammerɛ biara ɛnti ɛkɔdu abusua no abofra nso ɔmpere ɔbɛsa akɔ fam so daabi sɛsɛ deɛ ne ho ntɔ neɛ ɛsɛ ɛfɛ no baabi tra na ɔhu ne dan wate asɛ sɛ na opue babɔnten koraa wogwe babɔnten sɛ ade saa wokɔ fie amen sɛ obi wu ansie na ɔni daberɛ this call a 1-3 sumo so ne nam saa ɛnti tama yɛgya ɔmo nnim sɛ masesa abofra no na yɛ nsa nkɛ sɛ wɔwe nam no ɛnti mede adeɛ bi gu so a memaa no ɔdae ɛna nam nso wɔntumi awi anadwo ahohera hwira adekye awurade mpatɔ ɛyɛ hefo no so ka nkɔhwɛ na yɛ so kɔhwɛ kuku no hɛ waha mi o ade to na bɛyi n'ase ade na ɔba hɔ bi ɛwɔ busuo ni ɛfa ho yɛn nam a yɛ atoto ne yɛ bebe na yɛ ba bɛbile no ɛna waba bɛsɛn nam no na yɛ ntoma anwe nam no na hwɛ ho so yɛ saa nti na nkurɔfoɔ ha wo nkurɔfoɔ pɛ w'asɛm atake ba wo so asɛm ɛmfa wo ho na wagye ayɛ na mo afrɛ yi ase na mo sɛ memmɔ mpaeɛ a
Na me so be hu abofra ni na bo on person ko adaka no on person ko musie ho na masra na abofra nko no nko da boko a ma e boni ana boni a wa ni se ense so ko yenas ena isa nka oja no mu nya kwan aye nam no kusu no mo chemo mo ena maso enti nkrofoni nyina asori uweni abresa nso mo famu nkwasi asemfo asara me so me ya de no wade aje bia bi o aganwa and susu boni ba kasa obete amen enti ekọ enu ni ebe hwe na chese saa ne nhyehyɛ ya ewe buhwe bi o enti ni petitu abufra no ye tituru mo so be yare saa na chese abufra ni petitu a oba beboa na wimo tonfo no a wonu so magical a ebi ototo fio ansa ne yewo bi no omini sabadines hallelujah womuno a chese yare no enye so yare o ya mantam na kofu baabi enti ni hawo so yare e tontoro wa yi kra na firi ye ne etu ko mantam no wire mu puase edue mu ehefa ne na ko bo baabi at the appointed time you be kuna into the honor on the year was so kind the year na nipa ni di into mo se nipa no ofon obre papa se ekra ne ho chire to ye mre uya e for the care enti bu shafo na sori ne we semmebe she ho suye o se ka obo fo nga tibiri mansana da boni edu enti a pebu so kwawari bisa ni se den ana wo bu shafo se ni bisa abrante na ne ba na wuni se time ana ne yire ni jawo abofra ne to so ni oba ne jawa na oba uware na upe uba udo uba uja kwada no ukuru so from the age of 3 months 2 months are you out of yourselves? You want the child udo akwada no upe akwada no ma be fo busufu bi fo na okoyin na to gotem okoyin na to tefim okoyin ni sa ba no busufu oba ni oba wo akwada ke ti wa to na ti o busufu enti also kwa wale bi sa pie na miko no ye ko enti se wa wanyem 9 months na wa to akwada na tire o be ma ne so a be na family found some women are very dangerous enti bushafo no se be mbisa abrantie ne se akwada no member na ne ba be eja ho no to ho so o pe dia akoko a akoko ma ne ba ko no so no atoma ere enti obi o pe no be fa no fa amen na wo so fu ye be ya de so wa ba ha wa be bon pa ase na wa ma ya enti le fe die enu ni asem no am so okay say the end me so say mo be how no dia me de oba say me to tua meto me to classical meka doctor or the sick anya kape na ye ma no fa ye ma o tuta no tuta o pama no pam o wa no wo ebu ho ko de hama bo ebubu so doctor is a doctor and I am a spiritual doctor me ye bibiara amen and this all this as na person ko fu say ebushua ti say that e kwai na wure ma obo se say na bia wo yesi amen that is eba cemetery ho sensem aya na enim se asiye de ade ayenye yo onipa wawudi wase ade no ne akoto na twe no nanso bebre kire se hyebre e wo cemetery sika e wo cemetery amount for destinies yesie no cemetery ti ya na bebre na akọ ya kwanche bi ho a ohene bi bewu obi a ahye ne nkom bi obi a bohye bi da ne so titiru bi wu a ne nyina samampombo ana cemetery ho ne de omukoko sinti no eya na dodo na akọ cemetery ho ekokoye sacrifices bi de bebo mo ne ma omo yo enti ehu video na Ghana for desert ene doctor ya ni na say ho no koye no sacrifice bi na wo kwakoye na na mo eye no kware ya oka no wi asefo de wontumi na obi a wa be wa spiritual o ye go di sini kesi bia isa cemetery nyama amuse nipa ho nyama ka
Obi the strong magic biya nipa hunka. And many people go to the cemetery to acquire knowledge, wisdom, understanding. Because nipa na wewu. And I mention say, na wewu no. So nifi krabia. Na opwe kwa bontia, owi awaye de, wabeda. And to mama da cemetery, o papa da cemetery. So unyana say to me ko. That the worship saint. So saint is cemetery. Is that person. And you know, so oh mama, oh papa, me mankasa some of my daniel baby dey actually me go into life. And think of probably 2 minutes cemetery. And this idea baby na see now until say what to make you on the romances. O friend when your friend or winning the way na nipa na aba. What na ka say what's happen that? But what you say? And to me the man ko person me ko to me. Na mum e ba say wo ma wo ba be some ho ya no. Oba akuba oba ya ne ho ato na wi hwe no. O tin queen e ba say we free mo. Na ebusafo no frefe say fa oba ne bro na oba no na de na de dada e no mesra wo mo e fe dia dichi na sa hwu enti obi akobi na meso me ye de mi kobi ti meso me kobi enti no na ohu na sa na ti yo that's power to me I would ya my amen ni nyina ntwemu so na ni bisa sese ka se obi ye secular e ye dia ya no when we talk about a secret the mystery of a secretologist. Yo, what I say? There are some people who are born, and then there are some people, according to the scripture, and say, "Send in the name of everybody." Now, we know send in the name of everybody. I will find all your own feet. None will be by. Also for me, okay, I do so for. Papa, I don't walk with Musubiho. Or say, Papa, I do so for. Abufanu who say why say or the also so ba na abufanu be kitchen ho o no ba na abufanu atras amen what eh ukoji ebinu koji ene ebinu so ha wo ye wom sa se ni na me na bede ebede di na mpaso o die no o yare no ba no yare e ko so fie enye se ni na me na bede di o only the real person oba be so abushenu ni petitiri and the way of sickler. It is they sacrifice them for their what? For their magic, for their gods, for the devil. They don't catch them say there's difference between devil and death. Yes, you know, your friend. I said you know Satan. Also, so Satan is not the death, it's not death, and death is not Satan. But the power Satan, yama Satan be to me in the dealing na ye to me okuta your friend owo ya wutini be kum so no magic ni na zote owo be kum because owo and this a won na Satan ama wutumi a na wo so wo dey to me owo to me and this sickla no owo to me na wo dey aye ni sa nti na wo dey ni mai na in the yari the qualifier and the sickness to me donate day and the date of his life. Daddy, what's it? If more why I said Yamian Munyam be dead, if was into the Yamia was a bonus and yes, and Yamian Munyam be dead. Ain't it ye will sa and I will be decided in a one this a message ye yo. Oh, you petit through. Now what to me? Now what's no say. So say no me kondo we busua na ni petitu bi ya wo titu bi ya wo Yesu no nkofo ko ya na wo enti wo ya wo no bi e ho na obi ho ya enti wo na wo ba bo busua na wa ye dachi a na obi kuto wo tumi a eye be ye boso fi ma mo atatu me ni ade na se on se owo na ni on se ni magic no on ma ni boso na aduane a eye akọ no a na boso no so tense wo na ohia wo na dachi wo ska wo ba bo busua wo na okuta nsoro makese enti on fa mra odo be kwa no mfa nko enti odo be kwa wo abra bobo nyina ebe papa de bi obe yare na o yare obe yare pa enti wo say we hear no the incurable diseases no ya yare wo ya nsa wo be sa
nanso wobɛwie no na yare no ayɛ dɛn asan aba sɛsi a no mehwɛ sɛ wo me na ogu so ko na oti ɛna meboa ɛyɛ wo yawa amen nti wɔn mo gyina hɔ nso a wohu sɛ me na oko na ayɛ mebo oti ɛyɛ wo yawa next time wo nya asɛm a ɛfa na wɔn bɛbɔ ebi a na me ko amen ebi a na me mabobɔ wa amabere ana wakɔyɛ biribi na aka me na me kɔ ti next time no hu sɛ oti na ɛyɛ wo yawa na ɛfa na ɔbɛbɔ kwame hu sɛ oti na wɔbɔ ɛyɛ wo yawa no adwo hu sɛ oti na ɛyɛ wo nti na onipa baako na ebi so bɔ oti ana wɔ dɔs that yare baako na ayɛ dɛ amen odifo hu sɛ sickness no obi wɔ hɔ nom a adeɛ no ɛba akwadaa no so sa na afei ne honam no tutu no yɛ sɛ yɛkyekyere no dendenden saafoɔ no wɔ hɔ ɛne ɛwɔ wɔn nso a wɔn no deɛ yɛsɛ a ɛnyɛ yie wɔn a yɛfam sɛ cerebral palsy foɔ no yɛka nkasɛm yɛka ne sɛ nsuo mma saafoɔ no nso wɔ hɔ saa akuo mmienu yɛ maame emu ne yɛwɔ he ɛna obi na ɛde yɛ wɔ yoo nea mekyɛ sɛ yɛwɔ nea obi kuta asram okuta anansi okuta yare bi ɛpɔ ne nneɛma a wahyɛ da okuta owu tumi na ɔde yɛ ɛna wo na ɔpɛ ba ɛna wakɔ magic shen no obi ti no kɛmu manam no ɔsɔfo no hɔ na wakɔ pɛ ba na ma wa nti na ba no wɔ wa so ko nsuo bi hɔ a nsuo so ba ɛyɛ daade nti ne bɛn na ɔde bɛma wo nti bɛhu ne sɛ ba nipa na okuta so yɛ daade nti na abrabɔ nyina ɔbɛyɛ na yɛ daade na adwene nyinaa yɛ dɛ nti ɔnam awo nso ɔnam saa nti na ɛhena asɛm until the Jesus said, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. You may find rest for your soul. Because all problem, you know, who feel by for Busufuno, or no, only problem. On call the couple, on could be sandy free. Never in me. The sick and woe. So we call Yajuma, no one knew sick until now this hour, they are shout. Until now, be sending back. You are Busubuha, nobody, you know. Oska oniba eno sa na yɛ abusua no de nipa na kwa podisika o de nipa be akɔdisika sa na yɛ o okay edubo so abusua ni nyinaa o sister ma o nanu ma ɛna we school fees so ɛna we ayɛ so o so oniba so to yu so ska nti no o na be hwɛ mo sa na yɛ o nti o so yare no nti o yare ne nti no o di sa na o wa hwɛ o yekum ato akyerɛ wa nya mpaso biara nti so hwehwɛ nessa no nyame kai o se munwo na mo ase ndore te se po anu anwea ane no bi wo no bi wo na wi re bobisa ane no bi aye obi nyeye ane no bi kwani no bi je afa ebusuani mu unya be to ebusuani mpe o se ni nsin no bada consider nhihyen enti saa sickness no ni nyama nyina nhihyen we ye ni mema bosu we obi nyekunu onyaba we onye kunu we onye ska we onye se into godi echiri na wo so ko pe tumi bi na aboa wa we call self imposed curse me wo fie wo hodida wo wasa ko fa bi ayede abeka amen so repent to show yesu chikwan until am able to go now you may know the truth and the truth shall set you free wa brabo it is designed and composed and constructed by the family as so na make it kai and then I will say, already, and then it is no say you, Senya, Unyame, number dead. To be Gusuku, Obi Gusun, will be Buddha. They are no, we are nowhere. Amen. When we say Tataka Benkuda, eh? What was a brody, and then Akushida. Akushi, daddy. Into Kube, daddy. A fruit into Kube. So, put on one man there. Pineapple cannot turn to what? Papa. And the uncle me what? Son, and what to say? I'll go for him. I say, walk out in the walking. Say, what? Partial from God, partial from the world. The world is the family that you come from. Odifo obia na sa sikle beti nya kone so na. Na sikle no be trouble. If you know, one who said message she will be a fee. Okay, maybe sa because number say me say say anointed man of God be nyame ni pebiti say papa say what we say na ko ba na say wo ba na wo ye yarefo a eno no spiritual attack na
na me ba yeku me ba order them obi a ye le hwe no wo twaniti ya so me ka me na me ko na mate na me de ho dance my first daughter oh yes secret to almost 18 to 30 20 years before when yes running I know never more manipulate in the whole world let me prepare me I want to see my daughter my own daughter said no I can blind the whole families let them running now seek out to sort by say kill them from ya about better if say na eja ade na so yes onu na nyo bi ba se me na mo oba be sia ena onu so ni petitiw e wo bi se enti se ni mo tubu wa besu sa won so enti me kanya me ho ma fe mu na meji ho adanse enti you suffer hina your son your children anything can impose because won fear bushemu o betu ya no betu amen enti se musu fifem o han fifutu mu a na ye wo tu mu dia o betu ya na enti o ba no na wo sa dia wo ye sika ni bi ho na ye sacrifice o di petitru obushemu ni ya na wo betu mu no wo be wo ma na o ma no ye fire na sa de no ho a o ka se we anointing amen amen and say oh you not so bia oh what busan ebi ni media na edamo I said damo se besi ya yare wo busan na wo ni so wo nyina aka ene atwere mu nyina beka ho ya so wo nyina aka ene mi misa se wo mo nso a ese me de nyame bo me ba ye wo me no bia hu me hu se ne yo ba na nso matenka no enye mma de pe me pese me ni be ma be hia na pese me ni oba hia na be ma nso me so pese me ni nyonko be ma hia da ko ka o ene ye temwa ene ya sesa yo me ko baby le mi ko mi ni mo me fro bosu na ba no no say that's no say tafu na ba o mo be trase o ba no cho so bosu ni say mi ni nchine na mi di nchine mi di ni boko am say ewadi se mu mu de yare se mi mu se mu yo bosu mu enti o bosu ma bosu mu ana ye mu ewadi otimi nkasa enti no fi ho nyina sa yare no kwa de nti mo mu fo nko a ni bu fi ho enti o ni na be to buso bi mu a eye mampa nwa so ewu ti sade mo se hwe enti no ye wu tu mu a why ya Kristo chi kwan enti na me kamfu Jesus Christ of Nazareth actually anya yare san kwa na me sawa I tell you the truth enti yes as to do ni ade ni na e pese mu hu se bi ho sa nete is real enti ko to jate buso ma wo ni nipa ogoto omampa buso ba nwa so ewu ogoto sa we for okise buso mo se na o dia o ko epa o di ko to kisi bo ya pa mo so da o ni mo ko deska yo ko mi friend to gwa asomene dai ansana ko we o ni mo ko dress right what dress fine sir so next week we be pass address ya tu mi video ayo me na me kacho o na kana o ko ba o this o be trap to na be saka o dress na o dey fa o ordinary show keke amen kan ya wo se chi kran o no to wa ye nkwan ya aduane na okuta aduane no address na o dey ko unya aduane na fam se gba o yi wa bo amen un se pioto famba wa ha ga de tawa se tare un se pioto ba wuti wo ba sa tare nenye fine wo ko se sa pioto un na de ba chi we ni so to na ka odo wo se wuti ya se se sa wuti sa un body pump pesa de na un kunku ba do dia se ti fo do si and yes atras na ko to se bushon ba this time amen odifo ye de enkomo ni sisi metia wa ebia na obi show na how ya o kan ye obi ade na yo eno ti do se mo mra yo
Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Yeah, Otoasi, a prayer camp. Yeah, what this a hospital and a divine hospital. And you so go who they will. Say, Transman Fufu Dano Quai. I didn't Koso Abrabo, Koso was or Usofukano, and Samuel Tafat, Minimum Sofuku, on to make fail. Walking, who Benkum walk with Nipa, walk with the Quarino. And the honey you may know the truth. That's why we were sent in the dispensation of the end time. And the no cry will be. In this a way brain, a way on the old fee. Say, also Yanka, when do you are also manti, then there was soon. Why? Amen. Amen. A prophet of the kind, what I want. And the Obia Mania, Mr. TV, one man to the whole Obia other platform, you know, there's a moon kind of moon guy, so we was Amen. Amen. Hallelujah. Holy Ghost, the control. Amen. Amen. I will say, aha, and a brema crime ready and come to training in a ACA near Papa, Prophet Dr. Abednego and a Chichin Comono, and as a Hupenia or that Dr. Abednego Spiritual and Invisible Teaching Hospital. Ya, a what and someone will require honor, ya, what pie or Jennifer who did a diamond near board soon now. Be an hour how woman for number no. I go screen as now Dr. Enin community me, our friend now friend no agenda won't for Emma no meaning at Nasi. Or she soon from near how the Wetini Asano Ediamo, a mystery TV, and a little wish. That's a essential that good and macro. Ye kon man makro ma ye nyiprebu okwanso wo lala odofo he de ne wo hawe de ne wo dadwen yare be na ye kwankwa a wo de chenchecheche a wo nya anu aduro ene na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ediama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwama do achiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. In short of 4 Kai se wo twi bibi wo so na semba na bibi kura